Six players. Six players. Sɛ Coach Salifu deɛ no deɛ, Eleven Wonders egu so ne ne kasa ahwɛ sɛ ɔmbɛnya no na waba abɛdi dwuma no. Medeama nso, six players, ɔmo sɛ ɔmo ntumi ne ɔmo ntoa so biem. Six, Six solid players. players. Yeah, na Bismarck, ma me image no. Michael Enu centre back. Formerly of Ashgold. Yes. Oh, you chinchin ya. Michael Enu, ɔmo sɛ ɔmo ntumi ne ne ntoa so. On the far right corner hɔ nom. Francis Andikumi. On the hyɛ soro mfimfini hɔ nom. Yes, Francis Andikumi, Dauda Ben Sidibe, Dauda Ben Sidibe nsa sɛdeɛ ɔmo edin no ɛna edidi soɔ no, first, second, third saa ɛna edidi soɔ no. Ɛna afei Apia Kubi yɛ goalkeeper. Ɛna keeper wei nsa mi de ato dwa sɛ Heart of Lions keeper no. Yeah, Lawrence Osei. Kɔfoɔ pɛ no. Medeama ne nan di nkɔmɔ, mo ani abere dendendendendenden. Ɛnɛ yi Apia Kubi, Medeama agyaa no, nti ne Heart of Lions nso de n'ani hwɛ wɔ. Sɛ Apia Kubi, mekae no wɔ Ashgold. Ansa na Ashgold sɛ sɛm no baeɛ de ɔkɔ pie Medeama, antumi amfa ama no anɛ yi. Ashgold arelease yi baabi a kɔ ebi, nti let's see, ebia na ɔkɔ replace Lawrence Osei a na nneɛma kɔnkan de ama no ɛwɔ Kpando Heart of Lions. Nti no ɛno ɛyɛ deɛ teɛ no. Na lastly, Kwasi deɛ ɛsɛ ma Canada. Yeah, waka na ɛna Kwasi Donsu kura wɔn sɛ ɔkɔ loan, ɔmo de ne ɛ Albania. Abi ha ɔkɔ yɛ. Ɛna mu a ɛna. Ɛna na mpɛ sɛ yɛne ne kasa na baabi a na ɔne nam no, ɔba Ghana waba. Yeah, Kwasi Donsu de sɛ obi aka no mmerɛ bi, free kick na ɔde to hɔ no ma. Maybe paa na Kɔtɔkɔ nso ani abere. Yes, Kwasi atam Donsu na ɔyɛ de free kick to hɔ no ma kwan Beckham kura ma o, ɔmo asoa na ɛsɛ ɛtɔ atena. Kwasi Donsu ɛnso ɛdeɛ no, coach Basɔ Konadu. Maskey. Ɛsɛ baako bɛnya ne picture nka de to so maame na yɛdi nkɔmmɔ kakra. Hearts deal no ama so. Yeah, they said Hearts official ɔmo wɔ coach nti. Ne sika na ɛso. Yeah, na ɛso. Kwame sɛ ndo ana ɔmo sɛ me sɛ me figures no yɛ wɔ, but at times we try to hold on because of one or two things. Scandal na ɛso paa bɛsɛ ɔno nso ɔso. Kwame, ɛba na ɔman mu wɔ coach sɛ wɔn a wɔbɛ ne CV na Kwame ne CV no mu odu, ne CV yɛ rich, nti sɛ aboɔ ɔso na mo ma so. Ɛna ɔpɛ ade papa nso a ɔbɔ ka nti ɔgye ne ho di. Nti Kwame, ɛn deɛ, you cannot be grudging. Wɔn deɛ kyerɛ sɛ ne buo ni wontumi akɔ abi move on. But team biara yɛ n'adwi sɛ obetua o. Saa ɛwɔ Ghana League no. Nations FC. O, Nations na ɔmɛtumi atua. Na onim sɛ nzɛmɛ di nka aka sɛ coach Ɔkase Mingel ɛnyɛ likely sɛ ɔbɛtoa so wɔ. Ɔno nso kɔ etie ma na ɔno deɛ ɔkɔ koraa sɛ Ghana adeɛ yɛka sɛ kɔ team manager na ebi a kɔ leave ana step aside a. N'ani nye. Na yɛ sɛ yɛ pam hɔ ano no. N'ani nye nso, ɔno nso onim adwuma paa. A onim adwuma paa. Kwame wɛ ne nsa no adwuma nso ɔyɛ fɛ, wɛ nneɛma wɛ mbɛkyɛm Nations mpoa adwuma afɔ maa gye league no bɛ. Kasim Ɔkase Mingel sɛ wantoa so ama Nations a na Maso Konadu kɔ a, ɛma no nyɛ obi anwanwa. Maso Konadu kɔ Nations ani abere. Sɛ ɔmo ɛpɛ no. Kwame, yɛ sɛ ɔnya experience managers ɛwɔ league no mu a ɔmo hyia a, the battle of the titans no ɛboa. Young Apostles nso ne nam ho. Ei. Na Young deɛ no, ɔmo sikasɛm ho o ɔden. Producer ɛka sɛ ɔfɛ na ɔsɛ ɔmo wɔ sika. Sikasɛm ho ɔden. Ei, ayɛ sɛ ɛyɛ atakora sie yi na nam a ebi a ɔkɔ ama wɔpɛ sɛ ɔtale ho. Kwame, nam mo bɛtumi. Atakora nam bi wɔ hɔ ɔwe a mimi ntumi nwe. Mesrɛ ɛnam ehu Okumasi nyinaa wo na awe. Nti sɛ Young Apostles nso ni ko ba, Young Apostles panyin no ɔkasa dodo o. Saa mom. Nti ɔne anim ado paa. Ɔkasa sɛ ɔkasa sɛ ɔsɛ sɛ. Sɛ afɔ akɔbɛkeka nsɛm bi. Sɛ ɔmo tɔ match na ɛde refis ne team. Ɛnna wɔtwa bi afa yi ho anim ado ho. Ɛno saa nsɛm no, next week yɛbɛkɔ mu. Mpɛ sɛ meyɛ investigations bi wɔ ho, nti yɛbɛkɔ saa nsɛm no mu. Nti no Young Apostles nso ɛne nam ho kakra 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 hwɛ. Nti Nations FC ɛni braba ɛni braba ahun sɛ ɔmo ni general manager. Ɔmo ni bi, nti no ɔmo hwɛ anim. Amiru si bɛ kɔ ana. Wo receive bɛkɔ ana? Ɛnfa. Nations. Oh dabi. Nti ma ma adwene nya nkɔ saa side no. Ah, side mi wɔ ha na nka wo so yɛ ayi wɔ no kɛnyɛ bad. Samuel Tenedu. Tenedu 21 year old midfielder, young boy. Ɛna mi breaki sɛ mpanimfoɔ ne ne hyiaeɛ. Na wɔn de ato n'anim sɛ ɔnkɔ no nkɔdwene ho, wɔn pɛ sɛ wɔn de no kɔ loan ɛwɔ ɛyɛ Bekum Chelsea. Player no ɔsɛ Chelsea no ɔnkɔ. Ɔyɛ Chelsea de ɔnkɔ. Player no pɛ Heart of Lions. Okay. Na esei no sika a ɔgye wɔ Kɔtɔkɔ no. Ɔgye 8,000 Ghana, maame nka. Hey, wabɔ. Ayi, maame nka. Maka. Ma breaki ayi maka. Na waa. Maka. Okay. Maka. 80 million. Ayi. Old currency. Na Kwame ade na yɛn nko ara yɛn mmaa mu ase no, players no yɛn mpɛ sɛ yɛbɛka wɔn sika a wɔn gye ne ma. Zuba. Ade na ha nkwa. Responsibility ɛda wɔn so no. Dabi. Ɛna dabi wɔn bɔ abɔkye oh Maka. Dabi. Maka, maka. Ɛno deɛ, asɛm wo deɛ. Wɔn bɔ bɔ na wɔnim. Minim deɛ. Eti Tenedu player ne se ɔmpɛ Bekum Chelsea, obenya a nka ɔmo de ɔmo sɛ tɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo terminate contract na ɔmo terminate. Na ɔnkɔ. Na ɔno ara nkɔpɛ na eyi sika ne nso a ɔgye no ɛɛtwitwere ne bo because Heart of Lions na ɔpɛ sɛ ɔkɔ no, they won't pay that 8,000 Ghana na. Na sɛ ebi a ɔma ne sign wɔn fee di a sɛ na ogya na neɛ ɔde akɔ hyɛm. Nti no player no, Nyame adom a, Monday obɛhyia kɔde mpanimfoɔ. Nti ɔnyɛ mma ɔmo de feedback. Ɔka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ ɔkɔ no, ɔpɛ sɛ ɔne ne mpanimfoɔ kɔdwene ho. Eugene. Nyame adom a, Monday. Ɛba ne sei na Ɛne ɔmo who bɛhyia. takes the ultimate decision? Is it the club or the player? The club initially ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo terminate contract no. Akyire na ɔmo san frɛ no sɛ daabi, yɛn terminate, yɛde wo kɔ loan, sɛ agya yɛde wo kɔ loan a ɔmɔde mo bɛtumi akɔ akɔsɔ ani na ɛsa de waba. Nti the player sɛ ɔno deɛ ɔmma ne time na ɔne ne management nkɔdwene ho. Nti Eugene, Nyame mi adom a, problem ne sɛ loan ne Monday. bɛba so a sese yi no wɔn yɛ yɛ awɔ sɛ Tenedu sɛ ɔpɛ Heart of Heart of Lions. Lions. Kɔtɔkɔ nso sɛ ɔmo bɛtumi de n'akɔ Bekum Chelsea. Nti sɛ ɛneɛ it's up to management ne sɛ ɛne player ne sɛ ɔmo bɛkasa. Na mbisa sɛ whose decision will take? The player. Okay. The baby ɔsɛ player ne deɛ ne decision ɛyɛ wei because Ɔsɛ the team loan can force sɛ kyinkyin yɛde ɔkɔ wei. Menim sɛ deɛ meka no atem ase a. Deɛ menim ne sɛ loan player bɛ kɔ loan, but ne mother club will still be paying him. It No, no, depends. no, it It depends. On the what's the loan no? Depends. Sɛ mi na mi de maa deɛ na mi de ɛfɛn mo ebi a adeɛ no sɛ mi hia bɛ mi hia na ɔkyena. Ɔkyena. Bɛ mi hwɛ a waho boa ɛnso sɛ wobɛtumi atua saa Adeɛ no nyinaa, player no wobɛtua bi aboa wo. salary a ɛyɛ Kwame ɛka 8,000 yi, ɛnyɛ all class bɛtumi atua Ghana ha. Dabi, dabi. Nti saa adeɛ a, okay, wo so wopɛ no, ɔbɛbɔ ama wo na wobɛnya points ɛde afi no hɔ. Nti saa adeɛ a ɔba a yɛbɛkyɛ, ebi a mɛtua 4,000, so tua 4,000 anaa mɛtua 3,000, otua den 5,000 as ebi wobɛtua ne nyinaa. Ebi mpo wɔ mɛtumi bas ebi a parent club ɛbɛfa ebi a half, more than half. But Tenedu ho So it ɛna menya depends on course the paa o. details. Ɛna So in menya this course instance- paa anwummerɛ no, menya course paa. Maa mo bɛnya. Menya course na I think sɛ saa na wɔsɛ ɛba. Nti no Tenedu deɛ no ɛno no, but still na players ni bi bɛ kɔ loan o. Wɔn bɛ kɔ loan. Yes. Kwame. Ɛno awo nkɔmɔ na mbɛ kyɛw no. Yɛ sɛ mi hu a na ɛyɛ about 90% confirm about players ɛkɔ no mu a ɔmo bɛka. Mi hu ni na sɛ ɛmɛka Kwame, look, loan ɛnya de bɔne, ɛyɛ good for both parties. Ayɛ sɛ Benjamin Twum. Ha. Ɔyɛ goalkeeper. Yɛ ɛde ba Kɔtɔkɔ. Sɛ ɔno ɔba second round ya. Yɛ ɛna ɔba. From Young Apostles. Young Apostles ɛna ɔbɛ join ne team. Benjamin Twum ɔno na ne ɛda under 20 na ɔmo kɔ AFCON, ɔmo ayi ɔmo anfa na nkɔ. Yɛ a mo kaa sɛ ɔnkɔ yɛ ya na ɔso ɔnkɔ bi a issues. Ti no Benjamin Twum. Wobɛka no? Wobɛka? Nkɔmɔ ni enwie. Ah, wo nka nti mi nka. Ah, wanka de a mi nka Sɛ sɛ na onim. wo na ade kyerɛ mi nti mi wanka de a mi nka nti ɔka. Ɛsɛ kɔrɔkɔ keepers a next season ɔmo team ni bɛ di dwuma no nie. Mohammed Kamara. One. Ɔno yɛ Kɔtɔkɔ renew ne contract no. Ah, n tɛ si adeɛ o, ɛyi ɛkɔ bi, ɛyi goalkeeper ho fɛ tenten gram o, wobɛnya ɔda goal post kura ɛfrɛ Maba Park. Ɔmo renew contract no. Ɛfrɛ Maba Park. Ɔpɛ story agorɔ. Obi akora ɔba ne sɔrɔ, Kwame, ɔno ti na ɔmo ka ɛwɛ ni yɛn ka. Mohammed Kamara. Yɛn ma no stop aha Kamara. Aziz. Haruna Dari, Bechem United. Fatawu Seidu. Ɔno nso from the under 20. Benjamin Twum bɛ kɔ loan. Twum bɛ kɔ loan, ɔbɛnya kɔ loan no. Ah, ɔbɛ kɔ loan. Okay. Yɛn si wɔ. Sɛ nnura deɛ na. Sɛ adwene na nsesa deɛ a. Na yɛ sɛ ɔkɔ loan. Ah, ɔbɛ kɔ loan. Ɔbɛkɔ mɛ sɛ loan ɛnyɛ bad thing no, ɛyɛ good for both parties. Nti you go on loan no, ɛboa ɛma player no one ɔget opportunity kɛ ebi onya ɔyɛ ne parent club no.